I'm afraid I will not do. But if I'm running for the actual what is also concrete? What is also concrete? Say idea. What is also concrete? Idea crown. I want you shine. Idea number what over here. Prophet Gideon for you see. I don't know. The warrior prophet. So concrete shining man. To me not shining man. On the edge of my one man. It's about the other chipping in way. Now I'm then I resign. Then I quit to. Then I do my part. Then I worry part. Now come to a mara. And if I can say I draw, that's why you draw. To me, Vanachina, me to me. Oh, Manati, oh, Conqueror. Would you bring one now when you're Chiamu? It's Yakika Fue. Oh, come on, Untum. Woman, I say. That's also Conqueror. Abusia me din the war prophet Gideon for years na fa mo dumu ja wo chiri mi ameso so metan ho ene anwumre yewade nhira on right to anam on CM patro bi no fro bi say the war prophet Gideon for years du aba ahomane so ene day ye ba besua sunsum nsem ene day ye say how can this happen e be ye dan na de we etimi esi ma mi nsenya me wo mu dia
ebeye yie nyame wo mu di a akoa mpo etim beye wo de hye from 0 to hero ansane odoma nkoma kire man be kwa wiye no ne ma me ene matimi adane ama ho me yi mpa ye se ensi wo yie ne ensi wo kra yi akodie biara be sore ye tie wo biara no Awurade embre na se sire ni monyam sire yedie me sire nkoso me sire mpuntuo me sire abra papa me de ma woni papa ne fo babo nsam sukusa de na manyam ebeda no ho je wo be so betware wo na mo do bi nton sam fa kire ne busofo wo sura prada nkrante die kire entwetwe watamfo mu ya me sire Awurade ama won so wo mu a wachi Awurade mfa won fidi amenem emfa won sima pon ma so se de mepo atwa dweri saram ho ahia no se ne Awurade ntwa ho nhia akodie bia be sori etia wo no Awurade nsori ntia sa akodie no obi bia waba homa no so mema wakwa babradan ame aba Awurade enhira Awurade ntutu obi bia anamon ensiye akodie bia be sori etia mo biara no Awurade ensori ntia sa akodie no ene dey me ne Pastor Daniel ene tena edwam a yede sunsum kase bo no do makoma kire madwumadie ebrew jebre oba so no hye video na mamwate no invite obi no ono so abeti sunsum nsam no ehunu ba bi na brabo na efa ebi anwumire wabamu abu menim de obi aka kire omo wabamu abu minim amane wo fam aye wadwen se nyame wontimi nye nyame ye nsankare mu nyankopom wo sakire wiem ema woni bie maam ye beye yie wache don't give up don't listen what bad they are saying about you ema ha won nhya wo so ema mane ne nhya wo so ema boni ye ne nhya wo so na nyame wakase wabeya ema semu bie wo bia ka kire wo nhya wo so na wutie nipa wanum wo ho no mate aduane akohye o motuam me ba ma yehu enhira so wa join ne me sen ene nwumire mi nim asam a wache a eye wadwen se wabra bo kachiri me nim ade a obi aka kire eye wadwen se ba bia wadun de wapem wompem yewu ene ma bedane Mr. me ya yehu enhira so wa join ne yen wompem ye shabre sesafo woni ne wurade wo se de apro na tete asai no dia mfaso ni so no dia fiefuo yire tokone no wonno na Awurade wafa no ahye din kronkron ne monyam nyame mia soma mia kofa Mephiboset efilodi baba ye dia odo Awurade beka wache menua ba menua be ma wuchie me Awurade beka wache enka achi ma wo da biara ta wo dia tem ko wanim ka kodia do ya niema bedane Mephiboset aye na ye bubugu dan mo ba fine Mephiboset yesoma me ekofa ne ba ye ne nyame nto opono wo atamfo anim na woma ni kuruwa enye ma emuso mese nya nwumire Awurade wonto opono wo atamfo anim na wukuruwa nye mamuso ni yie ni adoye eni wachi wo bibiara wasori etia wo bibia won pese wo beto wo wiase mu ha ye ba ye no wo sura prada nkrante di echehwe mako twam ene me kire wade bi won se wo ye mako a wo di ntosi bebere egumu ha mako ni timedwo maame wo abrabo nko yie ma ko de ntosi haban wate titi ntosi haban ko titi ntosi haban na ko pekum fa yakum oil nefa kantosi haban ho posa da ye okrada no fedware e bon awia 12 o'clock wala ka chewa de se ade bie no bone efo de atome so ama ho hyehye aba me so no bado na wo sakre wiem Awurade nsakre wiem ma wate me ba me comfort to team from London mo akwa baso aba homa yi so Awurade nka ho warrior empire fo nyina me chiam anwumire yi Awurade ntutu bibia na mo nsi me de nchia kese efiri bofo pani ma ye tia mo ne se wuchiri yan ye tan obi bia wuchiri yan no ye do se ni pakono ye tan odom woni na wate ba bia wiase ne do no wan sore ampe bibia anye amo ho banya ma me wo betena wo hia ni mu saa wo betena mane ni mu saa wo betena wo hawo ni mu saa sorry you need to wake up. Sorry, nani amanti minya de entuto yi shabre sasafo woni na Awurade wo se de apro na tete ya se ne wonu Awurade ne wafa no hye ne din konkon ne monyam emfa ho se na woda fom yes the noise of the sea can never disturb the fish from sleeping and then na woda fom enkyire wa wie ye no ene ma bed ne wache apemi sayefo bi a wo soro aprada nkrante de akire be ka wo manim ka ne enko
na de ye akenka asem na edi kan na Luke chapter 1 yen starting every Psalms fami ko Psalm 110 verse 1 yen kenkan bibi won che etiefo wo ba no ahye video na mama ate ne de ye nche ene ye obe 30 minutes pe yentimi amantem aye sunsom djuma na wo ya wontimi nwie ntem we twen na we twen anu ntina to da bia muntimi hu yen wo life no aye amomfa nchen ne mere ba mu a ye de niam bebre mo pa kan ne enko Psalm 110 atifi asem no se osofo a odi hene osofo a odi hene Ose Awurade asem a wosi mi ranie tina minifa kwesi se mede watamfo be ye wona tina minifa so kopem se mede matamfo be ye wona so nti aso enne nwumere minimu nipa a wasore yetia wo enne minimu obi a wo tan wo wocheche ye tire nyame nifa so kopem se yatamfo no ma mie kama to yam Awurade nyame Jeremia bi se Awurade na ade no bonefo edi akonkosem What Jeremiah Kawakuma to ye many need the pin what Chomo Seslen or Kisa say would a mumono. Would the Chino Yankupon on a papa, about Rosina, ye who is not so what joining in. Everybody to 2 new Kunanamo and see. Can you go? Was it in a many fast because some of the time for Bayer or Nasintia, sir? Utumi die pomano. Awurade free Zion betene. Was Awurade free Zion betene utumi die pomano. Sir. And ye sire tumi die e Awurade ho. Amen. Awurade ma ye tumi e di be di atamfo so. He ma me bo mo by protect yourself. Pa kwankyere bi gu nsuom fa dwade nwumre yi. Wa dware bi wakoda. Woto ya na kɔ so back to sender. Woto ya na kɔ so back to the mami etwase wo bi bo wudi no amɔ ne kwan papa so bi pone hwefo ade aniema ebubogun obi bo wudi ni wa amɔ ne kwan papa fo a said de aniema ye konkuro ni bibia bo na ye den ahwefom hwe bibia nto mo nsuro esa bayifo na honhom fi a wo maba no first sunsum ni edi asem but ne no tete tuntum fo no wo mu ni asem eti ase so sorry wo ma wani da ho kan ne nko Osi di hini wa atamfo mfimfini. What di hini wa atamfo mfimfini. Ma me e de no de bedu amoso directions. Ene mpai bo. Duro nwumira wa pe yi incense bi. Wo hye wo dem. Wa pe ahaban bi wo dware. Wa pe kolon yi bi agum. Wo ye fa ewiem kolon. Me se de yin. Ewiem ankasa. Wa pe bi de agu nsuo. Ene haba ma we bi. Ape bonsam suro nyame. Ebie agu nsuo. Wa pe yawa wo de agu nsuo wo de adware. Ye dwa na dwa ye wo bi ko ba yi a wato aba wo so. Aje obi akobo udin wa bayifo ka ba ye obi akobo udin obi akosama no ma nsuo tumi ya na ase bosom tum. Ma wani na ho wache. Kan ye nko. Osi di hini wa atamfo mfimfini. Sa Woman be you on yam kura aba okoda no sa Awurade akunkunu wo meranti asafo ebema wo so se obosu afiri adechie yam Awurade akantam sa no wi nnu ne ho wo se Awurade wakantam na nya de Awurade wo sa wo no Awurade no obenu ne ho da biara da wakantam se ma me waka kire Abraham se Abraham ma wudi ne mafro no onipo bi obedome wo me Awurade medome no na de obeshira wo me Awurade meshira no ena na de obi bia wo shira Awurade shira no na de wo dome wo no de Awurade ndome no wobi bi obejira ba bia ka abo di mpone obekọ ba bi so wakose wo de wobi nton sanfa nkosira ne pusuofo da biara da na me ya dom a ye be ye warrior empire for ye be ye sad no bia mpe communion wine mo mpe communion wine warrior empire for no bia mpe communion wine na me ya dom a Friday anwumre ye be di se adwuma no Kani yanko Ose Awurade akantam no wi nnu ne ho sa wo ye da pem sofo sa Melkisedek dibia so Awurade a wo nifa so no sa ebebo ahemfo na bufuo da no wose Awurade wo nifa so no wo bebo ahemfo na bufuo da no ento bi yo hene that doesn't mean say wo ya de bone Awurade wo ntua wo ka Awurade wo betua aka ahemfo na mo tonton ase etutu galam se ye nsuo ne Awurade so betua twa mu nyina amoka Kani yanko
ɔsɛ awurade a ɔwɔ nifa so no ɛbɛbobɔ ahemfo na abufuo da no saa obɛdi amanaman mu asɛm ɔbɛma afunu ahyɛ hɔ ma saa ɔbɛbobɔ tire asase a ɛtrɛ so ɔbɛnom nkwan ho asutene mu nsuo saa enti na ɔbɛma ne tiri so ade asɛm no fa me kɔ Psalm 109 verse 26 to 28 ne nka biribi wɔ hɔ Psalm 109 verse 26 atifi asɛm no ɔsɛ atamfo ho no nue verse 26 no ɔsɛ boa me awurade me nyankopɔn wɔsi bua me awurade me nyankopɔn gye me sɛdeɛ wadɔyɛ te awurade gye me ma yi wate na wahu me sɛ wo nsa nie sɛ wo awurade na wayɔ saa wɔn deɛ wɔdome wɔsi wɔn mo deɛ wɔn mo dɔme na wo deɛ wohyira awurade hyira me ma yi wosɔre na wɔn ani wu saa na wakoa deɛ n'ani gye saa me ho asɛmpɛfoɔ bɛhyia aniwuo wɔsi me ho asɛmpɛfoɔ ɛna nwumire wɔ bibi a wɔpɛ ho asɛmpɛfoɔ wɔbɛhyia niwuo wɔbi gyegye ayɛ atwerɛ ne din sɔɔfa nie wɔn yɛ fɛ ne sɔɔfa no twerɛ ne din wodi sɔɔfa no wɔya mu ne din wotwerɛ wode rɛpɛ ntwerɛ ne a na wode sɔɔfa no kakra na wode ato gyem saa sɔɔfa wɔ ne nyame de hye Sodom and Gomorrah okan Genesis ya sɔɔfa wei ɛna Awurade de hye Sodom and Gomorrah wei bosom suro emoti aspect suro bɛyie suro saa sɔɔfa wei ɛbrɛ nyame ɔbɛsɛ Sodom and Gomorrah no because na ahonhom ɛwɔ kurom hɔnom na Dead Sea no na ɛnyɛ Dead Sea o Awurade sɛ Sodom and Gomorrah na ne bɛyɛ Dead Sea ɛbɛyɛ nkyɛnkyɛn a yɛmfa nyɛ hwee sɔɔfa wei nyame ɛtɔ saa di jana ɛhye no na ɔtɔ sɔɔfa egum we ɛkye spirit enti tetemire mu no sɛ wokɔ akɔhye obi bosom a because bosom ɛyɛ tumi ɛsɛ sɛ wɔkye spirit no na wakye bosom no enti ɛyɛ bosom a te sɛ wei ne yɛ bosom a ɔyɛ spirit edura na dwa no abɛhyɛm enti no sɛ wo hye saa de we ya sɛ ansa na obenya spirit ne de na ka ho no sɛ wo hye ene sofa ti mo hye abosom no na mo hye agrada abosom na sɛ mo de sofa gugye nim sɛ de be hye ahye honhom ni nyinaa wo hye bosom a wo de sofa ne gugyem sɛ de be hye ahye honhom ni nyinaa ana yɛsɛ obi bia honhom esi wo so ana bosom tumi esi wo so no sɛ wogya ne kwanya ye wo direction ye wa kwankyira ye wa tempon enwura ne garlic ne asante gene ne ayi hwentia ye fe ne sasa aduro enchino wo be wo ansa na spirit bi abedu akyi a wo peso wokɔ no ade wo dware sasa because o ye spirit ye ka sasa just honhom a woni baabi te ono ne ye fe ne sasa enti ese wo dware ne direction se do be free wo ho so aye dem akɔ baabi foforo kan ye nkɔ ɔseme ho asɛmpɛfo ɛbɛhyɛ aniwuo saa no afira wɔ na ho hare sɛ ntoma saa mede ma no bɛkamfo Awurade pii saa mɛto ayɛyɛ adwuma ma ne nipa bebree sɛ wɔgyina wɔ hia ni nifa so na wɔregye afiri wɔn a wɔbu ne kra atan nsɛm saa ade asɛm nie ene nyame obeye ho nsankyere ne pa fa me ko Luke chapter 1 verse 34 yen kenkan bibi wo ho yehwe bibi wo Luke chapter 1 verse 34 no ɔse no ɔse ɔbɔfo ne sɛ yei bɛyɛ dɛn na aba saa efisɛ minim ɔbarima biara na ɔbɔfo ne bu ase ne sɛ honhom konko bɛba wo so ɔso honhom konko ne bɛba wo so enti ma mie edurumle bi a wɔso yɛntwe kopum sɛ sunsun konko ne bɛba yɛ so enti mo a motimo nyi sunsun sɛ mu ni no ma mie sunsun wɔ hɔ sunsun ni wa ne Moses ne wawu ne Elijah ne wawu emra Yesu ekɔbɔ mpaye no eba ne se no hu Elijah sunsun no hu no Moses sunsun Peter krobo hu no se Awurade ma ye Moses me yensa wo de ba ko ne Elia de ba ko ne Moses de ba ko enu ti ye frenya me sunsun to ti ase kan ye nko ɔsoro ɔbɔfo ne bua ne sɛ honkonko bɛba wo so na de ɔwɔ sorosoro no ne na ho ade abɛkata wo so enti na ade kronkron a wo bɛwo no wɔbɛfrɛ no Nyankopɔn ba wo cha ade kronkron na wo bɛwo ye bɛfrɛ no Nyankopɔn ba maamie bibia ye possible betimati se adenti ne saade we si ye Awurade ani mo nyame wo mu a bibia bɛyɛ yie je wo Nyankopɔn na wo som ni didi je wo nya obayifo gye ne bayie ni di saa so no obosomfo gye ne bosom ni di na ade na wo Kristo ni da wo nchi wo Nyankopɔn ni je wo Nyankopɔn ni di se wotimi ade nyina yɛ aduro wura nyina ne nyame to mi nyina wura ne Nyankopɔn
gye wo Nyankopɔn ni di sɛ menya me wo mafa eni duobonefo ne bɛyɛ eni ade o mo bɛhyehyɛ eni ade o mo bɛpam gye wo Nyankopɔn ni di sɛ wurade wo timi ade nyina ayɛ bakatede na adɔso na emi ehu kam no papa ɛno nti na kristofo no bi na a give up no don't give up so osofo bi ayɛ wazam that doesn't mean say nyame ni hɔ wo ye nipa ɛno ayɛ wazam ɛno no kyerɛ sɛ nyame oni hɔ nyame wɔ hɔ gye wo Nyankopɔn na wo som ne di sɛm wo timi ade nyina ayɛ me nua ba mama Janet yehu a inhyira so wa join ne kan ne yanko ɔsena hwɛ obusuani Elizabeth nso anyi sɛ ɔbabarima wɔse wo busuani Elizabeth John the Baptist maame enti no ne Mary nyina ya busuafoɔ wɔse wo busuani Elizabeth anyi sɛ John the Baptist wono na eba be yi Yesu apie odo wonyi sunsumu nsam nia wote se politin bag bibi mfa wani so wabusuafo wabusua ba ye mubu wumu ho wabusua obi no ma meda anadwo wabaifo bi kyekere yare nto oba bi so enti wo se hwi ni ho bibi wo wiase pa wate wo bobra ne hu ano wo kɔ no akɔpem no asan wachi aba wala ni nkuro besie kɔ ano asan ba be ma fa wa indomini atoma ho bibi ni wiase maami bibi wo wiase wate bibi ni wiase ka yɛda ka yɛnto yɛpunum bibi wo wiase enti ma wani na ho bibi wo wiase sɛde ɛbɛyie wɔ hɔ nom no saa so na honhom fi wɔ hɔ Yesu Kristo ba se wɔ ba bɛsɛ wɔ bonsam no nnwuma ne timi so bonsam wɔ nnwuma wɔ bonsam wɔ nnwuma wɔ bonsam wɔ nnwuma enti ma wani na hɔ bibi nsi kwawu wɔdɔ bibi nsi kwa enti ma wani na hɔ paa kan ne yankɔ wɔse wabusuani Elizabeth nso ebe nyinsa wo babarima ne mere wabrem sa na de wo fre no oboni no ye ni ne bosum ye tosu nsia wo se de wo fre no oboni no we ni ne bosum ya dai tosu nsia efise Nyankopɔn afam de sa bia ni ho a rentumi nya ho wo se me pa cho ka ho mam yie wo se Nyankopɔn afam de bibi bia ni wo rentumi nya ho enti sa wo ba nyame mu krobo na de na sai krobo a ebe ye that's God was Nyankopɔn me pacho kai ho bi mame o se fi se Nyankopɔn fam de bibiara ni wo a rentumi nya ho sa ana Maria say hwe Awurade afuna ne me enne ma me se de wa asem se tie de Maria kan wo se Awurade afuna ne me enne ma me se de wa asem se ma me yeso kwa wo kwa so ne ye hye wo nkom a ye nkom hye ne ho adwuma sa so na sha won komo a ma me ye hu aduma bo hu mpa ye amira ye hye Yesu Kristo na wo hu komo no ye nya wodifo bi wa ni di anom ne de ne so wo bo mpa ye masa de na bam enti no ne ye fe na odifo Simon Simon bompa ye kwabem se sade ne ba mu obu a kwaso ne ye hye ne nkom a eno ano no de me da sabra wa no ama ne kro waso odo ma wani na ho wate ma minister je go nhira so wa join ni ma wani na oba so no share video na ma yen ma wani na ho why can this happen ma wani nya den enna ho sa o ma wani na ho a ene ma betimi nya ye den adane o se fi se Nyankopɔn afam de biara ni wo a rentumi nya wo ene na Maria se hwe Awurade afuna ne me enye ma me se de wasam se wo se Awurade na afuna ne me enye ma me se de wasam wo ya da ese ni chese Maria ji asam ni di ma me wo ji Nyankopɔn di otimi buwa wo se wo ji Nyankopɔn ni di a wo Kristo ni bi wa e so na no ne nam nurofo ka ne yanko Osenya wasa de wasam tie sa obofo ni jane ho koye wo so obofo no ye den wo jane ho koye wo so obofo no ye den jane ho koye Awurade kan ho kan ne yanko osena nanu ara no Maria de ahohare so yekọ meposo Juda kuro ni mu no okọ Zakaria fie ko hia Elizabeth na ba se Elizabeth ti Maria nche ano wo so okọ Zakaria fie na wo ko hia Elizabeth kan ne yanko osena ba se Elizabeth ti Maria nche ano akokua ni hwiri woni yam wose akokua no ye dan hwiri woni yam wose akokua no ye dan hwiri woni yam wose akokua ni hwiri woni yam ma me nyame ase wose na asam na asam Jesus mo nyame na asam yoja o na asam na asam Jesus mo nyame na asam yoja me se na asam na asam Jesus mo nyame na asam yoja o na asam Jesus mo nyame na asam yoja
mi wa welaje mi resu konkro mi wa welaje mi resu konkro laje bi se liya se e ba de madam ya ma wo a mi wa welaje mi resu konkro laje bi se liya se e ba de madam ya ma wo a mi wa welaje mi resu mi so ba ya ma we ujidi ara no yin do yan no ba ya ma wo ujidi ara no yin ba ya ma we ujidi ara no yin no nyami o ba ya ma wo ujidi ara wajidi ni o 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 na wa ye bi de mi nyami e na wa ye bi de oba ya ma o sa wuji awurade dia ne ma mo ye ho nsankyere ne sa wunji nyami nia wonye bibi ma wo da and the Christian for me, almost for them, bread or bread because woman jeer that didn't woman just soon semuni was same Yamia years summon on a mammy, were your home, and to see someone soon, and then you couldn't. And just one summon Yami home because why your home now, also the decay. Yes, soon Yami was soon, and no cream. At the moment, spiritual near man and Cahono, and your dear Bay Juma, because Yami, yes, soon, only when you're in there be that. When you're soon, and yes, soon was soon, and no cream. So, Tiasia, and you know, someone soon Yami was soon, now soon Yaman was for soon near my uncle Hoa, and your dear Bay Juma. Yes, I have now what tip on Cosso. Now Elijah Nam from Yami to me. I bet see Elijah, someone could say will be a what tip on Cosso Codampo. Mammy, what are you telling me? My one in Nago. Bibi ni we are shaka a dank I entry a pum. Bibi will we are sepa. Bibi will we at me pacho. Woo our rear. Warie unya warie me chiro direction bi no akoye kopentu sa haban ento sa haban kopebi bompa yeguso wo de wankasa kotintu sa haban ni bi bompa yeguso ne pepper wo da yehwam ne faka ho eda yo krada no me pacho posa na efedware ne kan sam 23 ne bompa yeguso ne fedware na chile brade so wonya ho nsankyere ne wo a ho hyehye wo bra wo say utwumakwa ni mako na no ye ya wo di nto osituma adwudwumako na no utwumako na no ye ya wo di nto osituma obu ho abrabom no ama ho ahyehye edi makwa srawo ho hyehye sika bia be ka wo nsa na firi wo nsa ade bia wo be na hye wanim gu ase nko a wo ye adwuma yetu aka ne so 1 cedi kwampo tro motor so wo so ntu fan ton ne ma unhu ba bia sika ne be ko me pa choko pento sa abanye posa ne fa pa da ye ho amuka ho de ye okra dan kan sam 23 ne fedware na obi bia to so a wo akwala na akwala ne tie ne ya nto sa abanye so ne ye de so betimi di egu pompo bo obi a ya monto se haban ne fa nkyene ka ho ne fa tare efa tare ba bia pompo na ye den aye nipa no ebekọ o wa kola nsa sisi ne ho a ipacho chinto te haban na obi wo nanum wo kuro wona takrema so aye kura me pacho twi chi entosin ni fruit ni bi ni juice ne fa fofa kola na num ni nyina ba ye den ebekọ ma uyo bia uyale akoma yare a anopa bia no blending toast mi yensa na enom juice no fresh tomatoes no obe blend with ni seed nya uya no asivu so na wanom juice no eno so no eye akoma mu adwuma papa ete se nyanyami munim dia me pa cho ho na wonsa ai titiriti ya me pa cho ko pe brodi ngura na omode yemfante dokoro ne no anenom no obenom glass anopa glass enwumre won se ye nananom no nuro ewo kukuo mu nade ene bibiduru abanyina ye de gu plastic m eye poison ye omode poison because bibiduru de ye fa ngu plastic
because no ena bibidu no ye nom ne ayi ye nom ne ateretere ye nom ne ayi kaapoma do de wo nom kaapoma na timi ewurewura wo hunyi tot yase enne no bibidu abanyina mo yam ne yam de fra mo yam paracetamol ni bi ko ni disakoti no mo de afra mo sa ya wo so nansa na wanom ne gu plastic poison tot yase bibidu de eno ne kukuom wanom ne ayi aduro beje wa yese atrema kata dodo on top onko to the asie wanom waboka apo baako obi wonom a wa stroke aye ososo no mepachon emfante dokoro hu nsuo no unya galon wa no nom ne nkakran ene prekese so eboa eye entimu adwuma esa pamu evil spirit pamu evil spirit pam ena wo usisi wotnete na usisi ya ebiwa ya maman mepacho peprekese hye no nsuom na wayam woyam ano de akado kakra ne garlic kakra tum na wo de asa ema na mutum so block na muntimu mumonsa no obetimi de prekese ne so atimi ayede ayama wonsa buo na aye kama bibia deda na kwan mu kama wo akwala na akwala no wanye ni won onante ya ka hu so kaka ba fine class one na mepacho kope burungura na yede bodokoro no bi mepacho don anopa no yam ne fa kadru kakra tum ne fa sakola no ebe keka ni sisinim a ontimi nya den entnase otnase penisi ade na ka no na wasori aye den anante odo yema yani na woni yensuan yema unimudia obi ntimi nya obu kata unimudia obi ntimi nya waza yesi yesuan yema nyame wode niema bibiri adomo yen na nimudi a yeni ntini ye de etie pimpim a ye hunu bia ye ekono wonya wodifo bi no wonimudi okita sunsun obetimi de aboa wa no abrɛ ho ase no ahye na dom na ase na wone na ekɔ ewi ase na ye ekɔ bible so ni frɛ ni ntimi nkyere nyonko ni frɛ ni kwanyo enti empe obi e da ni efra pe obi e ni ate obi oni hunu sunsun no nim de eba odo ho abono na bibi ba wo so wa hunu atwitwa agyew na obi anani afra eja to fie a wotime kwafa kai da bi a ensu nyame yesi wo nchen so dia tie eja to fie a wotime kwafa kai da bi da bɛn no ba kwafa na ba a ensu nyame yesi wo nchen enti yama ye ninya den na ho fa me ko Psalm 2 ni Psalm 92 ni enkenkan bibi wo nkyere ye tiefo Psalm 92. Psalm 92. Atifi asemno. Osi na nkopon tene ni ani suo ho ayeye. Osi eyese woda awrade ase. Sa. Na woto dwoma ni din osurusuru ni no. Se waka wado ya anopa. Sa. Ene wo no kwawedi anadwo. Sankuo mu ne bentaso. Sankuo mu adwempa dwom. Sa. Na wo awrade, wo mama nigi wo ne yo ho. Sa. Wonsa no nyuma ho na medi ho wose wonyame nsa no nyuma nti balode ne nsa no nyuma bobo no bona ne haban ma si ye nware no obonefo na ntimi anse ye nti ye nware se ne ma so obonefo no be se ye nyo Totia tie maami e pe bibi ka uni pedu ya minne bisi mi yesunsum nipa minim de o mo hwehwe minim de ebe wiase enti ma wani na ho ma wani nya den enna ho ana na me kira ye nsem sen wahu sai imensa hase no obi bia no ubenyinya cha uhunu wo wonsa abakon hase no we ejina ho ema yemfia yedi we ejina ho ma yemfia yedi enti ye wo enipa no bi ho omonye cheba nitimi so omo no omo ntimi ntena wiase nyeden enche se nkrofo no omo nsa lai we no ate ntimi enkwa emesi se won nsa lai we ntimi enkwa mesia nitimi se no sa 17 19 ewrade de maaye no wo ntimi nyeden emfa mesi because omo nye chiba no palm reader bia hunu wa onim se wo ha ne tepe onye chiba ye ha no mo ye fe ye ho nsem ye manu anyinara no ye hyebre ne ye nkrabia no ha ne gu ye hyebre ene ye nkrabia no palm reader betimi ahunu wa chiriba so tiase ye won se be man di wa chia palm reader betimi ahunu se wo ba ne di wa chia obetimi ahunu
se wo be wiase wo be wu a wo lie nketen na gu yi hanom no obi wo ha ne de no ebi ni wo kora ne timi se no wo se nipa no wo ye bonini se lie no atenten ne wo ha ne timi se wo wu nipa no wo be wiase so wo be produce emma se sa wo wabakon won sabakon se dot sisimu a nitimi se no wo be yalefo ni chese yale edi wanim umfie na wo bedi no yare ye den edi wanim saa ye nsa no obu ane de no empompompo bi asisisimu ntokrontoko bi de dem nitimi se no emfie na wo bedi no yare ye bebre ye da wanim se waware na waware no waware no me pa cho ye lai we ni gina ho ma aware ye se etimi efiri won sa ha sei ekosi a na waware aka ehun se waware no ebekwa akosi se waware na wo be ware no se enkosi a wo be hu se beduru ha na ka ate ne hu se ene wanye bibia mfa ho a oba na won ne te no separation baba won ne miye no de entem enti ne ye won nsem no obi bia wo aboafo ewa brabo mu no obe won se mark bibire de dada won sa abakon ne ha nitimi so wa aboafo ebi ni wu ho no mo na nitimi se wan kasa no uni aboafo bia ye den ewa wa brabo mu enobi wo ho no mo a wo mofra bire mu no benye sika onkwa kora bire mu no unye sika se sa ne mu ni nyinara wo hunu wo hyebre no nkrabia na brabo na wo bo no wo hunu ye ni una dia ntia wo ba wiase poten chot yase eno ntetimne mu no mo so mo kwa bisa o mo kwa bisa ko bisa echino tese wo empire for nyame ya doma from next month ekono ye be sa nyema ni nyina wo ye platform ne so because ya spiritual platform the warrior empire for ye be sa nyema ni nyina wo ye platform ne so ntaya no ma chede so ne makai me enchino bibia na no saa de ne ye den ewo ho obi bia no eja obedi bia no bia wabrabo bekosi obeware obewo obi bia gu nsam enti ensam no ye ka ye ensam ye ho nsam eni aye ye ensam ha ne ye manoa egu enu tunu bewo akwala na moamoa ne nsa no because okita ne nkrabia ene ne hyebere da kola fufuro bia wo be wo no amoamoa ne nsa because no ne nkrabia ye den ehye ne nsam se wonye obayifuo bi edware wo ba ma wo a ne wayi akola ne nkrabia ne hyebere enti akola ne benyi no ne wadani apiteshi gongo ni wonom apiteshi owu a wotimi yi akola ne hyebere ne ama ne dwaman akola benyi 16 17 no ne na furubo nanim no wi apuro yi ene abensuo yi guso enti no ye hyebere ene ye nkrabia de yade bia emu wowram se won kwale abirem se yantimi ankora saade na ama wo yie na obonsam bi agia ebe haw papa eba kofa wo haw ene amane abeto so ene nipa no bi wo honom a maame ba bia ye wafuruma no abi betwa wafuruma to no eno soso no itime de haw bere papa obi wo honom a na furuma ne kwa akwala ne cord ne tepe no de akoto nsuum enso na nye bi awafoma wo te wo pefuruma we so tiate obi wo aye kosie wafuruma te se wunya na wotwe afuruma na tene no atam de akɔhye bola so baby twa wafuruma to ye de very very necessary obi ni be kase necessary and important saa niema no nyina yemfa yani nya dan enko ho enti edi yenya saa niema no nyina la yemfa yani nkokɔ saa niema no nyina so edi yenya yema yani na wo because abrofo no mani da ho omo wɔ niema wɔ dan ma omo ye omiso omo ye things me na fofo bebre ya abrofo oni mo niema abrofo ye kina wo say my pastor say edwana your pastor no dware so yes here
Pentecost for no me press before nyina so bibi to am so mu dwane ba ha be dware akwankyere be je niema osofo ye onya astroku so ye Pentecost sofo so onya astroku no ba ya yare ta be dware niema ma woni na no mo kire se enko ba bia na ye Christian brother Christian sister any ibi ne why in a bibi ne why ma woni na honom na yetete abetie ne cha no abusua yefidi mu no wo mpa de pa aso na abusua yense ne nko a atena so abusua yense ne nko a ade asai no eno mo pe no dia se yemma yaninya de yenna ho ade pa ba no mo do musunsum obone ma papa tugu sa na abusua bitie wo mo kra mpa de pa ade pa ba no mo do musun mu fino ebone ma papa tugu abrochi akotere mo ma wani nje into what day ma wani na ho enipa nye aibeni be kasa gbeto menyo wa ta igbefo no omo ha no ma duadu atam ye wo mu fie because oni so ba continue to pay ba ni o maje ti ma wani na ho agbeto menyo onipa nye ma wani na ho wate enkyena ase abrofo no spirit bebire o be fa afiri ye kuromu hanom ko because they know that black are very powerful o wonu sini patuntum eye ekitatumi etima wani nya dai na ho ni ma wani na wo because abrofo na magobi okokira brochira was me dem ngiwi ni makofa abrofo no life goddess no ehe ne wo anya Germany ni wo goddess na ehe fasa na anya Germany ni wo omo lock padlock anya Germany ni wo e wonye obroni kurom Oko Germany, omo ensonso nketinketi bo omo to kwa ensigum because e dia chino omo to abrofo to kwa ensigum woni na wate yeah, more quantity. I know why. Say my pastor say I'm covered with the blood of Jesus. You are not covered with the blood of Jesus because you say young my young boni biem. Emoja na ma mehwie ho. Ehwie go say yen sakra ye boni. Ba boni ne so na ye gusu ye. You are not covered with the blood of Jesus. Ma woni na ho. Hwehwe wo hyebidem na hwehwe wo nkara biem. Na hwehwe bibia ye fan ya me pa cho wo akwala bie ne nsam na hwe. Akwala bi wa na onye chiba. What diggy be one day no would do a jawaka. But when in one protect on then the amentimina day and Danama can uncle. I say one son, you man, I'm dear, we see, sir. I said they will nima as sofa. Why do you do? Was it what I said they will numerous sofa? What dream would do? What Jimmy Phobia and him? What Jimmy Phobia and Nimo, Mammy, and Pobia where Jimmy, then make us yet to kiss to Jimmy Fwan Cosano, and Yan Safu, you say Yan Safu, the 3 wise men, and Yan Safu me and Sa, Opinions and new Abrabum. No nipper where Jimmy, the only Indian come back. Ni bakono because we Jimmy penyanse ni adamfo entege with the friends na block wom kaate wom block wom ne kaate wom na niema ntimi nya dan ntimi nko yie ma wa block wom na kaate wom penyanse ni adamfo wo Jimmy ni bia emfa Jimmy ni bia adamfo kopo bi onim nyansa yese kyeme nko ne mentro usuban Adam for who shed agona when you didn't go yanwa carton. Can you uncle? So Jimmy for Biala Nim, you are Quasia in Huyem, was so Quasia Yaden, and Pell will be a Yaquasi and Penny, no Quasia Penny, the only Nicodine como Babaseno, who come with secret to Cherry Donald Bacum, Timonina ho, what down for no wounds were down for no by soon or sell to a near the Juano blocking. Then Yamatimia day, Akuyama, simple as ABCD, when near the Juano, no blocking. Then Yamatimia Kuyama, you crofobia free Wabrabum. Woka Genesis or see Abraham ne Lot to dim papa mu. We be wo honom a wo move akọ different level anya dia obetimi na move akoda e just was sign fameko Acts chapter 26 verse 8 me kan me bi wo nchro hwe to be obi one my say what sign free wa chi o ma me nkrofo bi wa block wom zoom free wa brabom nya niema ntimi nko yie ma wo nipa wa jimi na mfa nyonko wo nipa wa jimi na enka samo nkyere no enke wa brabom nsamo nkyere no do wa ko edwa na jo do ba ko demons kan yanko Acts chapter 26 verse 18 wose na wobua wanani na odane afiri esumu abahan mu wose odane afiri esumu ayeden abahan mu na ofira Satan tumi ase abanyankopon nchen sa na wanya bone fafiri ene ajapade won a wodeje won no edi ehunti enti wahene Agrippa
ma yenye osoro ade a wo yi kire me ho no asoden na me ka me kire won a wo Damascus ka kire no na won a wo Jerusalem ni Judea asase so nyina ani amanaman no sa won sa kire won adwene no na ne mbre Nyankopɔn nkyɛn sa na won nyonyuma a ese agensa sakra wadwene ma obi an convince si nyame ni wo nyame wo ho ma me wohunu na kade wohunu ade Awurade pɛ wohunu ade a tese wo yam Awurade na nsa no watie o mpaebɔ nyame wo ho sa nyame wo ho pa so tiase wohunu ade Awurade pɛ ye de Awurade apɛde ma na wono so obɛyɛ wapɛde ma wo woso wodom ye di masede so nyame asede no wodi so na wo ye niema ye nwanum Muslimifo wo mu bompa ye 5 times a day Muslim ni nim se wo kom me kaba wo be yesiye wo bompa ye wo ahoro ne nsa na ye da bia meka hwe asantefo ni kowfo okoto e bia spiritual niema wo mo ha e bia te say golo we no koto no ha na me tade wo de koye den to ka jan se hwe mami so wo ton aye dan kramoni na okota de we wo ne ho a oyima wa se wo be ka che oti nyame nhira so anya santini enya kwawuni no abisaw ade we de wo de koye dan no so ka che se wo ton aye dan so dia tie enti Muslimifo na bre nyina mo ko manim nyame yadom ochina be do mo quotations ba me ye free Bible mu enema Muslimfo ye wo Bible ma ye Christofo ya to na jejem ena wo mu didi ene Bible mu aduane bebede wo honoma Muslimfo na edi aduane ne ye den eje Christofo nyame yadom a wo china adom dom ye beba me ye quotation 37 wo ye nturo ni ma Muslimfo na edi so denten ye nwanu Muslimifo na edi so denten enema ye mawom a Christopher my pastor say my pastor do this my pastor do and yet so dem on ye bre and so for so mo nkyere ye ne ma papa what kyerɛw because what kyerɛw nim so de koye yie wo man nkyɛn biem entinya de oba kyerɛw ti ma wani nya den ye na ho wo sofo bi ne wo kyerɛw wo ne ma papa no di nachi e wo no kurem kan yenko so wan sa kyerɛ wadwe no wona ne mbre Nyankopɔn nkyɛn na wonyo nnwuma a ɛsa adwen sa kyerɛ ye nti na Judafo be kyere me asɔre fie hwehwɛ se okumi na enam so Nyankopɔn di makyiri nti no me gina hɔ edi abeduru na yi na me di nipa nketo ne akɛse adanse na me nka bibia wa se de adifo ne Mose ka se ebeba no se Kristo ni behu na mane no adi awufo so wiemu eka ne ama waka han ho asem akyere oman no ene amanaman mufuo wose no yi na no saa no Festo ade ne kase ka se Paul wabadam enwuma ni bebre no abawdam na wose me mo adam wo panyi Festo na me ka no kwa ne anida ho asem na ohene a mede na me ka me kyere yi insem yi mu no na majimi edi se emu biara hintaw le frise wanje no kukuwa mu ohene Agripa na oji adifo na minim so ogidie na Agripa ka che Paul se akaka kra bi na wa madane o Kristo ni na Paul se anka me Nyankopɔn afam se akaka kra bi aka bebre enya wonko na emom wo a wo wintie me nei nyina nso enya samiara jimpokyire yinkumu na ohene ne amrado ene Barik ene wona wone ne tie wone sɔreyɛ na wɔkɔ ne nkyɛn baabi na wɔsese wɔn ho sɛ onipa enye bibiawa a ɛsɛ owuo ana ɛkyerɛ na Agripa ka kyerɛ Festo sɛ so onipa yi amfa na asɛm ankɔdane kasare a anka obetumi agya no ana Awurade asɛm nie Fameko Numbers 22 verse 23 Numbers 22:23 yen can see from 25 no pe no de me Genesis 3 verse 1 to 6 yen fa ho enwi Numbers 22 verse 23 wose na afunumu ehunu Awurade bɔfo ne sɛ wose afunumu oponko ene me ka bibi kyerɛ wo oponko krampo hunu nyame bɔfo na wo Kristo ni wo gidi ni wo gidi afahe wo gidi na afahe emo akrampo hunu sunsun wo na boa kraman wo hɔ no ma spirit twema na boa na start epo wo se bibi ni baabi bibi ni baabi anka po so che wo mo bomma emedura no ho nsan twinkom bibi go baabi wate bibi ni baabi a wo da mesi mo amoso mo nji fi ni no aya mo ko se mo kata wo mpo ano
Monsa Mokatan Monko Tena Mamuna triangle no hon. Monko for Mamuna triangle hon. Bibi will be as what can you uncle? Osina afunumu awurade bofo ne se ogina okwan mu kurankrante wose afunumu ne hu nyame bofo so ogina kwan ni mu kurankrante kan ye goye awatwe won nsem sa na afunumu ani firi kwan no so kofa enwuram na Biliam hwe afunumu se already ne ho aba okwan awo difo Biliam ne timi se waya so oden no Biliam ti ponko so na ponko no Biliam ko ba oyo difo no wa hu ne obofo no but abo ne hu no Mommy, what are you telling me? What are you saying? Bibi will react. So what? Won't will be bidda. So won't be bidda. Now, so me dear, make up Pentecost into Pentecost 40 million coaching ko ye say. Yeah, Macron ko body Pentecost to buy. No, you soon nipa. And then the Pentecost my son. First Pentecost. Who do Pentecost for them? I be calling Dickness secretary do kuchina. Where more do come and remove that. And the Pentecost to form about we form the coaching for them. Ani uncle. O say na Awurade bofo no kogina ntro anim ntam na mankro kwan so. Ah ofasuo no wo ho. Na afimu Awurade bofo no wode ne hu mia ofasuo no. Wo so Awurade afimu ne hu nyame bofo no de ne hu mia ofasuo no because we hu si bibi gina kwan mu ho no. Ntia mu akorempo no omo wani. O akwala from day one a obewo no up to 7 years akwala nani bie. Odi 80 penny Awurade close to say ani no. Kan yanko osino ka Biliam na mia ofasuo no no okoso hwe na wa na Awurade bofo ne twekọ animu ko gina de ho yeyia a okwan ni ho a obedane akoni fa na benkum na afunu Awurade bofo no obutu fam Biliam ase na Biliam bufu ye na Biliam buaf na Awurade buaf na no wo se Awurade wo bie ntito da bia se emoa no Awurade timi bie moa na no mo kasa Tọ́lá bí ẹ̀múwa Awurade bie wọ ma no ẹ̀mú ọmú tìmí kasa ayáda bí amẹ́ka ó ní aboa pọ̀nkọ́ tì na ó ní nàntwie tì na bí nya ó hwẹ́ ní yíyẹ na ó mọ̀ ní aduane ọ̀hún nkyerẹ́ ó da kan ní ẹ̀kọ́. ọ̀sẹ̀ ẹ̀na Awurade bu ẹ̀funu na no na ọ̀ka kyerẹ́ Biliam sẹ́ ẹ̀dá na ma yẹ wọ a ó bọ́ mi mpẹ̀rẹ̀nsẹ́ yìí na Biliam ká kyerẹ́ ẹ̀funu sẹ́ wàá gùrù mi hu ntira sẹ́ mi kura nkrantẹ a ankasa sɛ kamaku na afunu ka che Biliam sɛ ene wa afunu ni me a wotena me so da Awurade besi ne saa ma ya wo se pen na wo se da bi ada Awurade bie Biliam ani wo se Awurade ye den o bie Biliam ani Awurade bie Biliam ani kan ne nko e ana ohunu Awurade bofo ni se wo gina kwan mu ekura nkranta a watwe won nsem saa na wakoto di nani butu fam tim saa na Awurade bofo ni ka che ne se ada nti na wo bu afunu mu yi hwe mabasa me ba be siw kwan wo se mabasa me ba be siw kwan efisa wo kwan ntini wo manim efisa wo kwan ntini wo manim na afiri no hu me no ana o mani firi manim mprensen sa wa mani afiri manim a senye sa aboa ne kura mpo na nte ya atore bia sunsum na emo ne timi twitwaje yen sa sunsum se wo wu e ba wu fi a aboa bi wo timi twitwaje wo aboa okra wono ze ejina mo no ne yedi njira wo mani panti ono no wuzi wo wu e ba pe no watu wono okra atia onwusi wo wu e ba no watu ko ntiko so aboa okra no no wo nyu wu nwu wo nyu yale nyale ma wo nti aboa okra ewu da wu fi a ejina ho ma bibi ni chese tumi bia ye den abefie ho o ma hye wo hawo owu yare ananim guase ewu fie ho enu nti na aboa okra na ye den ewu da fie ho no mo no nti amoa yese ye de aboa tsema nipa kra nti won enye funumu ponko na enka Biliam ko ugina abofo ne ma abofo ne kun kan enko so wa ma ne amfiri manim a akasa se kema kun dada no no de ma gene nkwa na Biliam ka che wade bofo ne se ma ye bone na minimisa wo na wugina okwan mu wihia mi na afei se bone wo wani so de a message machi na wade bofo ne ka che Biliam se eni ba ye ma no nko echi obi bia wo ye bone no wo ye odi bone ye ni ana so wonya papa no bofo ne won kasa wo won Biliam ko ba wo ye odifo no won sika bofo ne ku no okopa ne ku no enti nya ponko na nka bofo ne ku no to kiase e wo bibia wonya papa no bofo ntimi mfa wonya dwuma ofa won kasa because o ma hyede no eye den
Can you go? Sina badi bo fon ka che Biliam say. Ene ma no nko. Na asema meka kire wo no nko naka. Na Biliam ne Balak atitiru ni simu ko ye. Na Balak ti se Biliam reba no. Ofredi ko hia no. Wo wa kuro a da amom a ye ahia no so wonu mu. Na Balak ka che Biliam say. Enya soma na mesoma wo say wo me hia wo mra. Ade nti no wa ma me nchan. Ampa se me wintumi me nhya wani monyam. Na Biliam ka che Balak say hwe. Afi ma ba wo nchan. Metumi maka asem bi ana asema onyankopon de hye manum no eno na meka na Biliam ne Balak wo se de onyankopon de hye manum no eno na meka maami e odwe maami enka nyankopon ho asam ate de nyame aka no aka wo nipa bi entimi nsesa ne da maami de hia ne se wo bema wani ada ho wabrabom nipa bibiri wo mo mani na ho wo mo gi nipa di wo mo fa nipa bonefo bi beta wo mo ho mo mo se wo mo wie odwe mo ni wo ni bayiye wo ho tumi boni wo ho awo mo se niema entima wani nya den enna ho wonya bayi bonza emi man ko bomo ye bayi fo no mo sinema bayi bonsam wo sinema 30 emi man no mo yere no wo mo sinema 30 wo mo bayi na no hye tim woni na ho ka ne enko Ose asema onyankopon de hye manum na meka na Biliam ne Balak koye na okodu Kiriot na Balak di anantwie ne nwan ba Fameko Genesis 3 verse 6 verse 1 to 6 yankan kan bibi ho Genesis chapter 3 atifi ato ose onipa so odin ose na owo ye anitie chi ne wura mu adoma a Awurade nyankopon yo wo ye niti sine wura mu numa wo nyinara aboa wo wo no ye bone no awuro ne ho ba bi wuro ne ho agu no wonsi ho biem so aye bone wonim so aye bone aboa wo uhunu wa asuro no uhunu nipa bi no te se wo wa na asuro ne ni o ya obeka wo nipa bi no mo ye poisonous kan enko Ose na owo no ka kire oba no se ampa onyankopon ka se woni tuo mu anua nyina adi na oba no ka kire no se tuo mu anua aba no sa ne aba ankrofo bi ka se the Bible is fake, the Bible is not real, baba eye bonsam honhom na awurewuro mumu o ma be discourage mu Kristofo no enti mu Kristofo na mo se so mu ye Kristofo no se ma sore waka wo bonsam beto ahye mo so ma mi emre na dudo ama wo bonsam wo ne nyame ma ebedi esi enti sore ani anko so no ba ka che se tuo mu anua aba ide yetimi di na su dua ye si tuo mfimfi no aba se dua we die ye ntimi nyeden enti na ko ba ka se ma ye ndi enso ma ye mfa ye sanka sa anasa ye bewu no wona ka cho ba ne se won se fititi miremu no na Adam and Eve eye naked ne Ewurade ben wo so ti ase ye enti ye won pai bobi a wo be ye ne wo nko wo dem a no how bi ba wo so anama ne bi ba wo so bo naked na bompa ye use Psalm 109 Psalm 35 Psalm 2 Psalm 37 ne bompa ye ka chewa se Ewurade ade just say na me firi ba ye Ewurade bi ate choma wo mabra pamu no wona yo siesiefo ene me nko ba bia me twa wanim sakane mu Yakobon sakra wie ma me so sakra wie ma Joshua ema wo wie gina ma Joshua kodi kunim dia Ewurade antokwa gina me gina no be bia boni fo de me akogina bia no Ewurade jimi pie na Ewurade obekasa ma wate Bafu peni sube kasama kan yenko aso no wona ka cho ba no se enye wuo na mu be wuo no Nyankopon nim se da mu be di bie no da wa bonzam mani be bie wa bonzam na kwan doso ame to da bia no enni bi kasa kirawo ba bia abra bon dru dia ba bia ya le dru dia enko aba ya le dru dia enko to an madru sa an enko ye to da bia wa bonzam wo kasa kirawo woni ma bonzam na kwan wa bonzam wo tsha ne na reverse na kan Psalm 35 Kan Psalm 109 kan Psalm 90 kan Psalm 111 wo ma to sa Psalm siwi wo dia kan na reverse e yo bonsam na kasa kira to bia wo bompa ye sa no de bibia be discourage you na wo mpa e bon we twa so odo woni na wate wo bonsam na kwan ye den e to kan yenko so no Nyankopon nim se da mu bedi bie no mo ani be bie na ma ye so Nyankopon na ma hunu papa de bone na oba ne hunu se dua ye ni bie ni ye ne
yɛni bie a abie no ɛne yɛna yɛgu wiase yɛhu yɛ ho ano ma me ba bie wiase ne duro no sɛ wonni sunsum agya bi a woyɛ mɔbɔ wote sɛ sɔre de makura because nneɛma a ɛba wiase no so wonni a ana wodifo bi obɛka no kwere ana wodi hunufo bi obɛka no kwere ne tete sɛn na wiase yɛ kɔna ɛnyɛ de biem ti ma wani nya den ɛna ho yɛbrɛ na yɛbrɛ ɛha ɛna mede wo besi echi obi bia mo ne tena ase e wo platform yi so bradan Awurade nhyira wo na Awurade ntutu anamo nsi yi Awurade mfa wo mfiri adomu enkwa domu akode bia ebesore yetia wo no Awurade ensore ntia saa akode no besere Awurade animu nhyira e de mawo besere nyame nkoso e de mawo akode biara na ebesore yetia mo biara no Awurade ensore ntia no maame adwoa otiemi from England Awurade inshira bibre so for me mercy so for maame afua maame ama frempoma ohote sen Awurade nka ho no mmoa kudie bi ebesore yetie bi Awurade nsore ntia no maame ama Esther ohote sen Awurade nka ho onfa mfira domu nkwa domu do Awurade nka ho maame Lydia Awurade nhyira Awurade nye watom ade bi a wo hwehwe no Awurade mfa ndomu obi bia mo ne yetena platform yi so nya nwumre yi de mesre everybody for penny ho ma wo say onye watom onye omwa ade bi eson owemfo metatro no onsuasua mo ma me wate onfa mo mfiri adom nkwa adom enhyira nko nhyira mu na de obedome wo no Awurade ndome no ena nwumre yi Awurade nyi ne ho adi nkyira wate nyame nka ho oma ne man dane mawo ade bi a wo hwehwe no Awurade tonsupa enwu wabra boso oma ne nsiw yie so ye hana doye a Awurade onye wo adoye ofa wo mfiri adom mu enko adom mu Odifei na na afrono It's a temple standing on the day You know mix on no Una china una nini Yeah bani susu nini boy Atia ya follow the sika for Yeah, the boss of the Papa, say a show, Kevin, Lucian and Canina, one show, Homedania, one on your floor, one on your slow. Yeah, Baba Gideon, Sanka, myself, I got some for only me and in the store. Uncle, you must see it, the first to man. Yeah, Baba. Jessica for what you want to send it from and I'm not what you want teaching on what you ain't top the roof they come baby give your breath